Omi empeja yensa ne yenka se empani nyame nhyira mo. De toso me yensa eye me ene wo ene ye nyina. Yebetie onyame asem. Sanity. Epacho wo so a wutie me no onyame onhyira wo da. Amen. Se asofo ebegyina na asafo meye ntie de ye ka no kwa. Otio. Ye ka no kwa. Asofo ngwa betra ha asafo meye ama. Obende. Enti onyame onhyira mo papa. Amen. Ene wo pe ene akoma pa. Dan nyina mo pese mo ba onyame fie. Ebetie onyame asem. Yes. Na osofo yi a ote he de me kasa me ka no ho asem a ebre bebo. Etisa de menini mienu nyina ye free yafunu ba akomu ne baaye. Na onyame de aye kakra enye bebre. Ekoduru kwa opra so. Ena mpanimfo se ye pe wo mo a ebekọ sirim. Akoka nyamesem. Ena otu su me. Ena o se mpanimfo ma nkọ bruchiri na me nkọ sirim. Ai. Ono bekọ bruchiri akoka nyamesem. Na me so me no mu nkọ sirim. Okay. Ena mpa me no mu nkọ sirim. Yekobae. Ebeduru ya nche ene dane ye. Enti onyame de ope. Ena oye. Ena oyo. Hwe. Yene a wo ha nyina bibi hia enti ne ba ha. Nokre. Obi a bibi hia no enti oba ha no. Se ye yi oso ahema no to nchen a obi a bibi hia no a enti oba ha no mpagya ne nsama mere. Ote. Pa. Bibi hia obi a. Nokre. Na bibi hia wo na chi no. Atemu ho. Nokre. Opo de hia wo asase su nyina chi no. Atemu ho. Na bitu kwa kakran. Masua niema bebere ama mahunu se ewiase eda hɔ yi apart from Onyankopɔn bibia ni hɔ. Yes no. Na onyame ma metu kwa kakra se metu kwa na metu nipa fo. Na se eya wadwe se ebi a utu kwa brochira Wawie. na wawie a ente sa. Debi. Na abenedie ni ahokyere ene eniema bi ekokro no mu no enipa ne ho sa. Enipa ne ho Kra. ba se afide kakra di na mbefa me yire. Na ebo no na ya no masori. Anwumre no ndu na ko no nko atidem. Ba anwumre no ndu na mebo. Chese enipa bresa the rest of life no eye adwuma. Ye adwuma sa. Enti se onyame ama wabrabo mu a se wo se me kwa sori ana se me sema daje onyame som ho no. Oboa. Ebe ye den. Onya ho. Na abrofo no kura akoto wo mo no gisu onya be 80 years and 100 years. Ansa na obekọ asori. Bronia ba mu ankwa sori. Debi. Bronia ba yu ankwa sori. Ode. Because life na wo mu no. Na wenum nyina chi no. Mehunu se Onyankopɔn de wotumi. Apa. Na baby a magina bia ya na metu nipa fo se mekoduru ho no eniema bi wo ho a abrofo na ya na minim se owura Yesu ba e na obeye oye e na abeto yen so sa abrofo na ye na metra se hunu se sa niema we nyina abrabo mu niema hiem nipa sa obetimi di abobra edi yie bia bi okuru no owura shop sa okopa de a bibia ope bia no se asetena mu niema de wura shop se opebia obenya bi bibia na metra se hunu se achedie bi wo ho a wura store mu ho a na wo ka kire buroni se opebia to a wunya bi enti sa achedie no mebo ho moden
to kwan no mu ba obi wo ha ofira burochire no beduru chenye da ne kom etim beduru ne kotogbe Bogaba. what you Yes, mo. osuru yi eni asasi ebetwam enti me ba mo de se osof sam de empanifo de akyerɛkyerɛ ye no Yes. mebo hu mmɔden papa asena japade a mekope enti ura shop a me se bibi bia a wo pɛ no wo pɛ ne shop no adeɛ bi wo hɔ a wo hu no sɛ de te a enya wadwen sɛ broni na yɛ enipa ana de ne nsa yɛ na so enipa na yɛ nyamia ma omu nim dia koduru sɛ yɛ Africa fo yɛ bɛto wo ma gye sɛ mfie aduonum akyi ano kura bɛyɛ den timiɛma dwe sɛ huhum akyɛdeɛ no mɛbɔ ho mmɔden Okay. mɛbɔ ho mmɔden because ɛno deɛ wonwura shop nkɔ kankyerɛ buroni sɛ wopɛ Holy Spirit no mo akyerɛ sɛ this is Holy Spirit bi ni hɔ timiɛma dwe sɛ mɛbɔ ho mmɔden na deɛ makɔ hunu ne deɛ mate ne abrabɔ a onipa bɔ a wɔbɛkɔ nyame nkyɛn no mede abɛtu nipa fo Yes. tigyina me betu fo na apart from nyankopɔn wote obi kuta red book na deɛ ɛya ne sɛ red book no ɛno ne enwoma a ekuta wo a etwa to a ɛwɔ kuro no mu a ebi kuta wo a obi wɔ ha red book no kuta no a red book ɛyɛ passport wɔ kuro mu hɔ enwoma no ebi kuta no onim sɛ wawie wote and so at the end of the day no yɛde ne kɔ cemetery a na yɛkɔsie no a red book no nka no ho Oh. red book no nka no ho Ciao. na onsa sɛ waba ha sɛ wɔbɛsrɛ biribi afiri nyame hɔ dodoɔ na bi yakwantuo No kwasempa. na hwɛ yie sɛ nyame bɛbie kɔ ama wo nanso sɛdeɛ wo na yɛ ntiantia wɔ nyame fie no ahwe yɛ akɔduru hɔ a wonsi asɔɔ dɛm yes ahwe yɛ akɔduru hɔ a sa sɔɔ dɛm wokɔyɛ dɛn because dodoɔ no a bɛpɛ sika Echuma. adwuma ha obi timi yɛ adwuma saa ɔte baase mu no wawu ɔte baase mu na wawu obi timi yɛ adwuma saa ɔte baase mu ɔte tire mu na tire ni de na twam wabrɛ wote nka sɛ nipadua na brɛ Oh, sikenti. sikanti edi mi yiri baa yɛ ɔsi minim sɛ sɛ ne ti ankama ama wanya ba no waba wote na ɔsoro ɛne asase yi so sɛ tumi bi wɔ hɔ a ɛbɛtumi aboa nipa a apart from onyankopɔn tumi bi ani hɔ Tumi bia ni baby a. tumi bi ani baabi a Baby. na sɛ onyame bie kwa ama wo sɛ tu kwa de a ɛyɛ na nyame amoa wo na sɛ waa wo de wopɛ sɛ wobɛtu kwan a wobɛnu hu sɛ ɔkɔ ha bebree wɔ hɔ a ɔmo baeɛ no ɔma nu wɔn sɛ ɔmtu kwan Oh. ɛna fam ɛden papa aburokyire den papa ɛnyɛ yize ana meka ne saa no na sɛ onyame susu ba mu di a bibi abɛyɛ bɔkɔɔ Amen. na hwɛ yie sɛ ɛnɛ due yi a waba ha yi a wobɛgye mpaabɔ yi ɛnɛ due yi a waba ha yi a wotie nyame asɛm yi ɛnkɔba sɛ onyame de wobɛtu kwan na wobɛkɔ akɔduru hɔ no ha dodoɔ na obi hɔ a ne yere bɛfa no a wobɛduru hɔ a na wadeɛ no agu Oh. awadeɛ deɛ ɛyɛ so easy sɛ bɛguo ɛhɔ awadeɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ ɛte sɛ deɛ wakɔtɔ pie water ɛte sɛ deɛ wawura shop wakɔtɔ pie water awadeɛ no bɛgu sisi a sɛ nyame nti wo mu a awadeɛ no bɛgu sisi a because dodoɔ no ani biri sika ɛmaa ni biri sika ɛmɛɛma ni biri sika enti biribi a yɛyɛ bia no ayɛ sika nti sɛ nyame ni wo mu a womfa nipa anyɛ hwee oyere koraa akɔfa no ba a wonu sɛ ɔbaa no koraa wagyimi onim nyansa wote Yes. dodoɔ naa no obi a waware ne yere a wɔde ne yere wabɛfa ne yere sɛ mbɛfa me yere na sɛ mebɛfa ne bɛsɛ 10,000 pounds o obɛduru a mesi tua sika no
Aya boko de. Tia. Mijimisika. Ote. Yes. Yiri baduru ye. Se me bon wo ka. Me si ha adwuma bi a obere bi afisika no ma me. Umfiri nyame. Ibegu. Enti oba no tua sika no ye ya na nani ate. Yes. Enipa pre. Me si obi timi ya adwuma saa na wote baase mu na baase ndi na twam. Oh. Na baase ndi na twam no wada. Ha, yani ya gidifoi. Dodo na beduru. Omo bedura. Eduru homeda wo ne nete ho na no asori se me ko adwuma. Kupiska. Osoro ni asase betwam. Ne Eh. nyame asem de ntwam da. Debi. Se nipa nya wiase nyina no ohwere ne kra. Faso ben. Faso bia ni so. Eh. Enti me yama dwe se achede we de. Me bo ho ban papa. Me bo ho papa. Na di onyame pe no. Ene na wo ye. Sanity. Enye de nipa nyame na busuo na ne nkwatim. Debi da. Na se uya 2 hours kura na nyame se obesira wa ha. Obi wo ha. Bosumi otimi gi be 10,000. So 10,000 na wo bagye no. Bosumi no nkwa na wie na bi na ho. Na obi so gi £1,000. Na nyame nsa wom na otimi di abaye bibi. Enti mi wura adwuma bi mu a yase homeda. Homeda baba yo nam se bitwam o Yesu din. Bitwam o Yesu din. Eye adwuma homeda. Homeda. Na no me ko dwe so na achina ne na wotwe. Me ko dwe so mpaabo. Ye mpaabo na odifo bi kofa abaya bi no de no bae. Abaya no sebe nani hunu ade papa. Ana ode no bakoto ho. Ode no bakoto na osipani. Yewu asemi nka nche se ka kira abofra yi se wato homeda na bunsim nya no ho kwae. Nti no hunu ade no. Na mi hu se homeda no emu ago kakra no dodo na afi se ye woke na odifo no ka asem no kire me no na mu se yes na busa se maame o ejidi ni o na busa se maame asem odifo no ka na etese o se apani e no kore eduru mre bi wesa fikura na misi aso da mu da o se pani homeda na bonsem nya no ho kwan a ama na ni wo hunu ade oh dodo na ate ho no asori na okọ adwuma okọ asori ti aso da mu na okọ adwuma na mi ko duru me ka che Nyankopon se he se ofre me se kurum ha me meye wadwuma de a se homeda pa me kwa ko gina homeda se me ye adwuma de ani e me ko Ghana ju ya ye besimu ni manya 19 years se homeda e bi si da ne bi si da amen awa bro kire ho 19 years ju busumi we ya ewura mu ju ni manya 19 years na ma hu se Onyankopon wo tumi na tumi ye Nyankopon wo no eni wiase de no nse debi anu Yesu ba ye no osofo Paul ba ye no okaka sabi se honam tia honhom na honhom tia honam na niema mienu enka na mo anya de mo pe yes na se honhom de mo nam a na mo ni mrase ya ma honhom fa anante bebo onse ubadam ha ubewura ha honhom ade wo nante no yesronko ana upie nsu na kodura bonte a honhom aye omu adwuma no soso eno so ye different ana amboa ne kwasempa ye we se obi tia okra abaka se nyehwe kafra ba ukoduru dwem ba bia woton ade na ukoduru fie ba bia wote no a obi tia wa ya na tesen eniema mienu yi nka na mo anya de mo pe yes na onyame wotumi pa na wan frɛ ye se obegu ye nimu ase debida na ofrɛ ye se yema ya hiniema yes enti dudu no aye wo ha ne ye hunu nyame a ye ne nam eduru kwasi ada na ye kwasori eduru mimi nda na ye kwasori eduru fiada na ye konkere modam na oman ade ba ko ye ma were ho ne se omo gu parliament ho a omo dwini ma oman ni nyina anya nkremofu a ye kristofo abosunsunfo nim na so still oman yi si apini still eba eduru ba bi pa na mehwe kwan a nipa nam so a onyame fe nipa bɔ ne nkyɛn amen anu ame ne me yiri ko ba bi ani
yɛkɔ baabi ani nura ɛna yɛkɔ de sɛ MPP foɔ no kɔyɛ rally awɔ nyinahi na ombesa yɛ ho kaa paa ɔmo de besa yɛ ho no wɔn mu wɔ opposition no kaya ɔmo titi mu no kaa bɛ sɛ edunu mu ana de ɛboro saa no etimi yɛ kumasi tu nkran ɛkwa no ɔte Yes. na enipa tiri mu ɔden me ba mi hu sɛ enipa tiri mu ɔden na enipa gu asɔre fie kwa Oh. na yɛnya hunu nyame Kasuli ache. Ila ache. oh ɔma kakra bi ɔma bɛ 33,000 ana 33 million ana anya sa 33 million landing ɔmo kura population bɛ 100 and something million ɛkwan ensuo kanea sɛ ba yɛ kanea dum mekɔ 19 years ni yenum kanea da sa kanea david asu christian nation ni atimu no abrofo no yeso ɔmo nkwa sɔre ɔmo nkwa sɔre yo Yes. nanso yɛka nipa paa mɔburuhu ɛne adɔye a yɛyɛma nipa sɛ nipa bɛdi yi a akristofoɔ ni hɔ Oh. nanso ɔmo nkwa sɔre yo yɛyɛ bibifoɔ no a yɛkɔtena hɔ no a kuro no nyɛ yɛ maa no wowu a na buroni afa wo ne wo ba no sɛ hɛ hwɛ abɔfra no ma me wosome so a mɛtua aka na abɔfra no so yɛtua ne ka nanso ɔnkwa sɔre Kasuli. ɔnkwa sɔre o nanso me se parliament hɔ no ɔmo ogu hɔ no anyɛ nkramofo a mehunu bosonsom ni bi a ɔwɔ parliament Debi Bible ni Quran. papa kyɛw mama yɛnsuro nyame Oh. mama yɛnsuro nyame ote Ah. yɛnsuro nyame na no MPP foɔ ba na wɔn a akɔ pension senate kakra yɛate ato wɔn no so ɔma saa de wɔn nsa kɔ bom ote kɔkurawafoɔ ne mmeriwafoɔ sika na ɔma saa de wɔn nsa kɔ bom ei ɛsɛ metu hɔ aka akra bi na mekɔ pension ote o sika buroni ate ato me hɔ no kakra a mekɔ yi wate ato me hɔ no ebetimi ahwɛ me saa kɔpem sɛ mewu Bruni. sɛ kura pension no me nuru ho no sɛ mepɛ early pension na mse me betre fie a buroni betua me ka kɔpem sɛ Bruni. na so hwe yɛ mpanimfoɔ no yɛ asɔfoɔ yi atrimɔden a ɔmde bɔ ɔma ama no Oh. The pension ska. kwadwom 5 kwadwom 5 aha yɛnti asɛm bi wɔ ha Jeremia Kwadum. Sanchani abedi wani mukaye shopping kakra na muodu Okay. muodu kakra bifira adwuma ba ya na obo wan ya se miwura me kodi dwa me ba no na enema no muodu na me ya na me kyekyere etire no rubber bag me kyekyere etire na me so aye afi na broni abrofo ni nyina obi a me kwa no me ko no na obi a tie nyina no ohwe me na me se ni Africa de yewu edwa kakra bi o na so no aya brofo no nwanwa se wakoye shopping na
even oba anya bema oba Asoa. esunu na pampam Eyo mo wa. eyo omo nwanwa omo hunu bi da na me ba ye especially me hwe mma no especially ye maame no emma ba wo asisi omo padwuma yo omo pese omo bo bra na boafo ni wa na me yera ho Oh, mo ya. Endimi na me sika ni mbotomu duru ba bia na me yera ho sa endimi ba nkola na omo ma mfa sika ntumbotomu because me nkofie ne bi ni ho Acha manasa. obi hia be 100 Ghana na say 200 na wo de atonsuo kwa ade Onya. ade atrimodin no Onya wu nso dia. ade atrimodin no Be ye wa yi. wo ba hunu oba ta bi na de ba hye na chi ne nsuo so no nsuo no wo ton asa na obenya Sen. eni fatrimodin Oh. onyame hu ya mo no mfe bo ne nche Amen. na say ya Christopher na say yesu so ya Christopher ne betra ha ne yesesa ya adwena nyame ba ahwe yi a ye bebragu Bebiregu. broni obanom ne nsa obepe ne ma edru fiada sadisco no omutimi sell line be se ha ne santas be bia tazi no egina no omuko disco Nipa kwa. ade a eye ndi gie nko a ensa na efo aduane efo bibia chese oye ade a ne ho beto no Yes. Wu anoko. ote adwumadin wom na adwumadin na chi no Chineni. omama no de ombedie die omo enjoy life Pa. na behwe oba bi wonyem ne be se na chi na nsuo so no mihuna na bibi ya yeme na me woga na ha bio na mnim se ye normal na so sa anye normal ote sa anye normal Debi. na obetie no osofo bi aso ne yirim na waboro no ote Sofo. bo ne yire wabo ne ba wo krama kura wodi wachi no kraman wodi wachi no Yes. kraman wodi wachi no wuni kwa so odon saka no Okraman no. wo mo dwini nipa ho akopim se emmoa kura ammoa wo mo dwini moa ho Oh. emmoa Mo ya. ha se wo ma komde wo kraman ana wo kra ya du bekoje Mo ya. hallelujah Amen. hallelujah Amen. na me se me ba ye duru ba bia na me ho mete saa na me hu de menye na me ho mete hwe ye ma me mu a wo ha nyina obi apese ode ne nsa ye biribi obi ha oba se ye mo mpa ye ma no ne nyame mu ano na wonya boafo no ntimi nya adwuma anya so ye ni hafo Bomodin. na mpanifo wie o man sika panifo wie o man sika o ma we obi obeka sa hia na oboa Oboa. Skawa pa. god manganese bastard be say kwadu amango aka ene niye bekeka nkontomire Timbe mu nyina wa kuku. enya ado a wenim nyina still o man ye ni yi Komodie. abrofo no mni bibia o ya dwuma no mato tax ote o mo to tax bus train aniema we asa den su o man no adi yie ote onyame onfa ebo ne nche da Amen. kwadum 5 o se say Me pacho Yeremia akwadwum etie yenum no. O se adom ne moa ho adesere. o se adom ne moa ho adesere Yes. awurade enti Jeremia trans ya hunu se o man no si apini Mo ya. enti o besra mo man no na yenti asem a Solomon kan O se awurade kai dia aba yen so. ha enti niema aba yesu awurade hu yemobo se awurade amamu a ebeye den Enyi. awurade amamu abeye den Bebiregu. because o man panimfo no asofo ne adifo no o mtiri mu odin Oh. nanka obi yare otio enu abo sofo nchen si e mompa ye ma no Oyare. oni bio
Oni bi. Na eno gi so obi gina gate ho na ya gini ticket. Ansa na wawura dem ha. Everything. Yes. Na no simo de sika ko se suafo no nye no man honhom. Man honhom ni bi. What? Yes. Suafo no Peter no ka che se unu sika nyina nkosa yi. Wo ka se Yesu se ye de sika na to nyame honhom. Debi. Se de ba bi aduru no. Ha, se wa amwani ana ho a wo ni dwetira wo de ye adwuma na enso so. Bebobusia koje. Wo ni dwetira. Oh. Na enso kodura sorry fia. Ne boni nyina kogura sorry fie. Nipa ntimi nka no kore. Yes no. Obi a onu hia mpaamo yare a oba se osofo mo mpaye ma no. Ya gini sika. Enipa tiri mu odia chese wo dwene ho a wo nte ase. Nte ase enso. Enti na nipa ba kofo no nkwa akote na sori. Ti Jeremia se Yehua kai dia ba yeso. Aha. Hwe na hunu ya hohora. Awurade hwe na hu ya hohora. Sese ahohora oman yi wo mu no. Se o ka se o ka ho asem a. Enye so obi mpadwuma o. Me ba ye me hwe mrantie no ne se de dodo na pre se o menya adwuma ye no a. Na no yase dodo na ekope soja mu kwan. Kope soja mu kwan. Kutiti o. Wo wie school kope soja mu kwan. Kutiti. Awure ho sem. Krofoma. Na kasa bi wo ho a ense se osofo de na no ka meka. Okay. Na Bible say boni bekum bonefo. Yes. Wo da menka no sa. Psalm 34 verse 21. Abayo be 18 years, abamu be 18 years. Wo wie school ko pa adwuma yo. Ko gine ni so. No akwaje nani so. Oh. O mamu mpanimfo no mtiri mu odin, asofo ni tiri mu odin. Asofo ni tiri mu odin. Oh. Hwe niema ekoso a o mama no si apini obi pa bibi kakra bi na nka sori kura wo mu no de atonton niema. Oh. Ebetimi abo afode ye bo afode ni wiye na wo hu de disika no be yo. Not yes. Ade ba che no sofo da kam. Oh. Ha. Asafoma no eduru mra bi a moma muani na ho. Moma muani na ho. Onyame wo so de open wo yo. Ha, wabra bo nse nipa nsa no wabra bo se nyame nsa. Na no David ka aka se bi se okra de nti na adi mi mu awere ho na osi apini. Psalm 42 na verse 10 no. O se fu wani tu awurade so. Medasume yi na ye. Eduru mra bi a mu susum ye fia ho ntu nipa so. Oh. Yamfa ye ni tu awurade so. Yes. Ha, awurade so obeboa wa no nsia bompre nu. Enie. No nsia ebompre nu. Ba ko ba no pa ba ko bo nwumre. No be kwa ko dura sorry fie sofo se me ne wa na wa bisa de enye yi. Minu anu ma mu hwe yi. Mo ni na o. Adichia bia Yehova be ina do ye dia. Atujuma ina dia ye. Atujuma be ne dia. Yes. Pawani tu awurade so. Na edurumre bi a ya na yedi nipa. Edi nche ne nipa ba mu abu. Oh. What? Yes. Enche ne nipa ba mu abu. Hwɛ. Ne nyame obosoro ne asase otiase. Pa. Na wonui. Debi. Na woye wona ohwe na chie kwa na busua. Nkose. Aha, yanko. Ose hwe ne hu ya hohora. Hwe ne hu ya hohora. Ye japade ada ne ahoho de. Sese ukọ enu aye ba yeduru ade amra ensuo na da ho no. Chana fo age afa. Ai. Mi hwe
nsuo pa nsuo nipa no onyame fa ye bɔ ne nkyɛ da Amen. ye japade ye japade ɔman na japade ɛno a me kɔ ɔbo ho ɛbo ho ba bi ɔmo tɔ abo nansa ne me kɔ tɔ abo no bi na me kɔ wie na me hwɛ bibifu a ɛwo hɔ ɔmo sam hɔ na China fo yo mani nkitinkiti wo na control bo ho a na me tie me ya O control mo. ye mpanimfo no kura ade atiri modern no ade atiri modern no ha ebo ahu so na wo ho no ebo ahu so na wo ho no eno nko a omayi emrante ewo mu no Kumasi ameka se emrante ewo Kumasi ha no eno nko a ebo ahu so no nko betimi ahwe wo mo Oh. Wodwene ho a wonte ase Yes mo. ade atiri modern no na China fo ye ni nkitinkiti bi na hwe kwan a ebo hofo nam so ajapade akoya hoho dia Oh. awurade nkai dia aba yeso yi Amen. na ye mpanifo no mtiri modern na me pese me kaka bi atwa to Abetre. emu asofo ne adifo yi tiri modern ya nwene o mama no ho Yes mo. ya nwene o mama no ho so on fire born in chair da Amen. MPP for ba na no yi om si free education Yes. na ba ta yi as free education yempe Oh. ye pen kokon nketenkete meboa Education. edum re bi ayeso ya mmem mpa ye ne yeso ye nya mpa abo Yo. o mama no mum ye mpa ye na yeso ye nya mpa abo Enye ye nia. ye japadia ya hoho dia Oh. ha eduru ba bia sampanimfo no pa no sede o maduru no wo baba beduru ho de ebe ye den dise nyame bam Pa. edise obehunu ngoma pa dia abrofo no mesi madwuma mu amewo me manager odi mi so oyo ba na obehwe company a ye side no kwa no ye side no kurekuta nipa be 500 utio na kohwe ababa yo bobo nsebi a onu na ye manager Udimo so. a odi yeso a abra ye wo kokko ni magazines ni bo site ene niema wenum nyina emrante ne maba wa ho kire wo onyankopon kai de aba yeso Amen. aha Osi ajapade adane ahoho die. ejapade aye China for dia Oh, na ye mfia ya nanafo die. enti ene se wo ye Ghana ni na opafie bi atene mu a je se China ni ne de be ma no ye fi aye ahoho dia Oh. ye da ya mom ye mmompa ye mo ma no ne nya memrem na mehwe se de niema ekono a eniema ginsemu Pa. se uye minister wako diska abrochiri traffic light aso na MP one na yiri twam one na yiri na etwam na traffic light aso na otwam a muduru police station na oba na ka kire be man so onyina ho na oba na onyina he na owu police station na okwa ka kire on se ni kuru ye MP traffic light ne sa oye no omugina ho watwam Oh. Sell out. edum re bia ti asori fie nzukura ye nka no Kano kre. Oh. ti asori fie nka no kore ote Yes. ha o ma hye niema se de nipa ho beto no opani sam se de nipa ho beto no ote ha mami nya de ntro ye se manya mfie de 60 years. efie aduasia na manya no broni se manya mfie aduasia menyi wei
ade we ekuta me baby ameduru bia se me ko ha ne tamale kura na me fa bus free sika mu free mi ntua sika broni enipa we wote wa na odidi na tem baby ameko bia train me fa train eni we free menja mfie duesia enti no broni se mfie duesia na mabenya no sade ma som wo ma no we free me fa ka free ko fa no onyame fa ye bone nche ye da amen wote eti wohwe niam bi ni ye mpanimfu adi anim ni yasofo a onyame fa ye bone nche ye da amen isi nyame bem na sika kakra watete me dia to ho asomfa so oni bi ni afa no ma ha ase ye die asomfa so oni bi ni enti ya twro akire transport for Ghana for landing ti baby ameko bia no me de ka ya me de touch ya na train na bie nam na mu wote onyame onfa ye bone nche da amen enti me hwe we num nyina ase ye Christopher MPC obi anu ankwa sori obi akwa sori na me yura ho me ba he mi se baby ameduru bia na me yura ho o mama no si apini enye so o mama no mpadwuma awurade ka de aba yeso amen aha Yeremia kwadwom etinum chichemu emiensa no ah o se adane dan nwisia ni nyanka ha nti se obia na mo entokwanko a ese kura me ba ye sika bi de ayi pragia eyi wo me de o madwene nye ebi nam benkum ne bi nam nifa ei wuti se ha obia adwen bi a wo dwen bi na ye pressure ni bire bie ni abre nanka omanu ye no so sa ote mi baba mi ko to milo na ye na ha no me ko shop ko to milo na me to ye no me ba ye no me hwe Ghana de no a e wo ha no a de export wa no omo de no ne bo na efo che ye de ton na sembe nkre ye de akoma omo na omo recycle no ye de no ne bo de che ho de yo onyame fie bone nche ye da amen minuanom se yesi ye betina sorry fie yeti asori fie ye Christopher ye gidifo ni ahwe ye bebregu pa ye bebregu na ye mpanifo ni tirimu oden ya sofo tirimu oden ye difo tirimu oden mama ye bere edumre bi na ahwe social media ne mai ye maame no mai na ni etutu aka ne nsam na opa bibia ye na odifo bunu a ya mentiase aha o se nanom te se kunafo ya nanom te se kunafo enso ya nom yetuaka na say it is a next party ye program bi omo kra nsuro fira burkiri because of galamsey ya ma chana fo we o mani nkitinkiti we etu galamsey abese ye nsuo pani meyi nsuo bi amekobo omo asu a kire ensu amekobo omo asu meyi a kire na uduru ho a gise wutwa ticket ansa na opese okobo obi asu a wanya kwa enta ho yes ensu na akobo mu asu no gise wutwa ticket ansa na wanya kwan ewura ho yes o matoto niema kopim se enkwara e baba 200 years no omo wani da so na yempanifo ni tirimu oden awurade kai de aba yenso ensu ayenom kra yetuaka anase ahiawa unya nsu papa nom ahiawa unya nsu papa nom yes aha yanko o se yenyina nso oton ma yen eja kura yeso no oton ma yen
buy electricity on the Abami Fia Hong Kong, a cover 30 million. A cover 30 million. I'm saying, if you have your Namoyana, who could a card? I could tobe 10 pounds, Binadia Gusu, what would you assume? And one I didn't know Diane, and one I didn't know, and one I did got here. When you have a bonnet here, Amen. now, say yes, see as a cry again, ye Christopher. Yes. Say yes, see as say again. And the Drew Baby Crown will be a giddy, and I'll be in Yamsuni now, the Guman is so young. The Guman crown, what the Amana so young. No pursues. Ah. Jenny Chalka. I get the Nipena, I'm going to be seen and quantum. Debida. Now, David say, Menini Mabako crab, the end, and so me wooing a mini pa. Or says, Yadi, I'm going to be soon and quantum. Yamina Sir and the pa. Sanity. Yamina Sir and the pa. What's it? Hi, baby, they are too quiet. You're gonna phone baby, I'm too quiet. Cause your baby, if you know the da, the binimo ya. Yamina Sir and the pa. Oh. Now, me pacho for when it's Yamaso. Yes. Yamus to me and fear and send you. Oh. I am fearing into Yamaso. Yes. Then Yamina what to me? Pa. I know actually Peter got 2 of Yase. Over Foko Yino. Yes. And it's how do we only back to Yamesua? Ask 5. Ask 12. Menua Cabrabom Samukakra. A family be so, Midi so Musa. Ora yes Tiasi. Onyaku Portiasi. One what to me so Buenipa. What? Yes. Now, a room rebia no be no yare. Yare or yare no. Any penny now no mabatono. Yes. Or say and yet. Now, Sunny penny now no mabaton. Any penny now no mabaton. Now be so one day pa. No a crasso or Naka bono. Some of you. Said the Yamia will be out of Drubia morning. Now, say a young Panamera swan. Or how be a woman, and ye be a woman, so be a woman, Yamiba you of you. Amen. And that you repeat a cotu of Yassi. Yes. Mummy, I be big, I can't be so giddy. Okay. Aha, young. Me pacho asuma forma. Eti edumi enu chichemu edikan no. So the Petro to a fiase. Or say, or the Petro Peter to a fiase. Yes. Peter no one years in a num. Now, so someone has so 1 year in a num. And in Yama be all Bemana fan who did. Oh, Christo means so beba or how beba, a mania beba, then so Christo bejo. Amen. Also, the Peter for 2 fiase. Yes. Because it's Sabre ya no, he hello the training, sir. Eya sapuni pebia ya de. Or the Kwantoah Kumihani Nia Yakubu. Auntie, Omutra see who said, as you have for no bonya midino. Yes. And Omacheri. Yakubu. Omacheri Yakubu. Kwantoah Kumno. What? Yes. And I'm going to go to a fiase. Now, or the Kwantoah Kumihani Nia Yakubu. Auntie, Johanna Nia Yakubu, you call Roma. Now, no call Roma. Yes. Babia, Yakumu no. Babia Yakumu no. Up to now. Babia Yakumu no. Up to now. Ebesine. And when she ampa hoda. And the Herod me actually. You had a Nia Yakubu, and you didn't go to a fiase. Yes. Aha. Was no who said so you that for anything. And you that one who say, yes, you are here for Yakumu Yakubu no. Or twice now money so. Omu in any game. Pa. Who's all called him one now time for any aje. Any. O call home now time for any aje. When you. Into a man in any day. Pa. Sanity, and any pan can correct. And did your baby have it in Toronto? Or none in the Pagini. What? And you will say, oh, me ba. A free can I cook Masamaya? Obisu send me the free education, Baba. Obisu send me the cook Baba. What? Be a Canadian. That's a Yamiam you were near. Yanni arguing more Hano.
ha ombayi esa yanko Osina ohunu se so Yudafo ani nti. na ohunu se so Yudafo ani nti Oto asokofa Petro nso. ana oto asokofa Peter nso Nanso na ya pitina. Nanso na ya fa seda yanko Na oche no no. na wochi Peter no Ode ne koto afiase. ode Peter koto afiase se yemu bebre wo ho a bonsam de atu afiase yare aware adwumasam akwantuo mifiri akwantuo mu ba ye ya na menua ba baako mene ne wo ho ne ba oya ware ho nkrata Yes. enti mi wo ho na ofrem ato aso be mprensa opani me ba no okoye no sika so omkote ne bank no up to now British phone kote sika no enti omso omra interview okọ interview ndi edikan okọ de etosu mienu de obekọ bia no na oma postpone date no timi ba ya mbeduru 29 na interview nso obekọ 30th anam se ya de adro no kisi eye mpaabo na me fra kwala no nam se nidi se 31st na abekọ mpaabo na enidi ni amọ mpaye enya niam nyina na ye de yadidie Tebi. eduru ba bia mo ni mmere na mekom ne woyam Yes. na so mo ani amre na kom an ne woyam a he bonsam de obekọ benkuma banifa saa enti 31st no ko interview no anopa be no nwotwe ti anopa na obekọ na me frɛ no na me ye mo mpaye osusu nyankopɔn na wo nipa so tumi Yes. ohira koma da wonsam de opɛ no wo nyankopɔn wo tim kɔ enti akwara ya okɔ interview sɛ ya wo yehu nyankopɔn wo pa wane sanka na visa no Yes. ote na me boss ampaye na me de ma no e bo be no me nsa na ofrem no so fa makwaba jo se mete wo monka anam si nyambe bedi hene ha eduru mre bia enyi ma wo mpa abonye fa ne fa de wo bo mpaye na kire no no enye wo na wo ye ho adwuma onyame na eye ho adwuma Yes. ya mum yesu nya ba mu buom fie mu nyame na wotumi Yes. nyame na sayade nyame na madwuma nyame na mawade ha eduru bre bia awade a wo mu no obonsam nim se awade no o ma be yie obonsam nim se awade no de nkoso obebre busua no na wotu awade no ho na mo obi be susu na awade ho asem kire wa be pa chawo afutu obe na ya na adema no ebi a na nyame se wo mbra wo nkyɛn na wotu no fo na awade ni nyina nanso dodo na no bonsam afa wo so ama awade bi egu Oh. onyame mfa bone nkyɛ da Amen. ana oso wafa omse mete wonka nam se yehu abedi nkunim ade achi yam ho a no frɛ me se wafa de visa na mame hallelujah Amen. onyame wo soro na de opɛ no ene na woyɛ Yes. na onyame obɛyɛ bibia ma wa ɔno obi nsusu ho Tebi. na nkasa de wotie wo tamfo na nka nyame ekosusu asɛm ho akyerɛ obɛka se nyame nyae Ah. Semato. na so nyame nya na ade sa Tebi. ote eduru mre bia momaye mompaye momye mompaye yakokwa amdan so ne koduru kwam ye ne agya Noah ane wo maame ne afrakoma ye koduru kwam ensuo bi da ho etwa nsuo no mienu wudi ka twa we na wokɔ na wakotwa baako no watra kuro na wie no asa kotwa nsuo no baako ye twa de edika na edu kuro mo no mka kire se ensuo no ɛda ho no eyira ɛgye na ɔtwe mienu sam na konkomafo ne na numbafo no kontokwa no ɔnsi nsuo we ye twa we ya nanimu no gisedi na ɔtwe mienu ansa na twe ɛna agya no wɔ sida bi titi mire mu no adifu edi ka no tumi ya nwanwade ne nsankyerɛne a yesu so anadu ye bɛyɛ nsankyerɛne ne nwanwade onyame nkyerɛ ne tumi na ɔnhyɛ ne dia no munyam sɛ wasoma yɛ sɛ kuro na yɛ kɔ mu no yɛnkɔ na ntɔkwa na yɛ kɔ no ntɔkwa no yɛkɔbɔ mpa yɛ betwa onyame ni yanim ɛna anadwo na yɛgyina nsuo na no ɛwɔ sirem kuro mu ayi awo asɛm na meka no Yes. that was 2002 hɔ baabi ɛna anadwo na yɛgyina hɔ eduru mmerɛ bi a yɛsusu mu ani ha wɔ mpaabɔ ho eduru mmerɛ bi a yɛsusu da wote eduru anadwo asɔre na bɔ mpa yɛ ne sufure nyame anya nneɛma nyinaa na da bi aba bɛkoto sɔfo anim wote Yes. eduru mmerɛ bi a waa ne nyankopɔn tentam
nya abofo tentamon. Yes. Na abofo no hunu se de aduro no ontumi no. Sending. Onyame hye no ho animunyam. Pa. Ti duro mira bia mekom ne woyam na bompaye. Yes. Na nyame ye mpabo tiefo. Akwasem. Ehwa na yegyina nsuo na no na gya no wa pagya ne nsa. Ye de nwum gyina mu. Ene aka kire o ma me ne mata se o mo de o mo ye manti o mo ntena ayi. Esansa titi mira bia kokko ane mfa ma anye den. Enko. Ye gyina so ne ye bompaye. Bompaye na dwuni nyina. Animu betete anopa be no me nsa no. Ye hu ne anse nsuo na twe ama na dane asase pese. Na hwe wakwa yi. Yes. Hwe wakwa yi ne nyame ye mpabo tiefo. Pa. Anya so oba ha beje mpabo, uwia na akobo dwaman. Oh. Uwia na akoye de wo pe. Ufiri akwa na akodidi ukunu atem. Mpabo ne nya adwuma. Debi ebeche. Ote. Na enema bi wo ha ya na awere ho se ye nua ma no anu onyam onyankopon de amamo no. E na onyam kase. Nanso sanu onyam no mutumi nkura. Oh. Ba mi bi hunu wa ho kire nti. Aho kire nti. Na odi na chi. Oh. Sa obekọ nkotodwanim no abọ mpaye se onyankopon hu mmọbọ no. Unko nkotodwanim mmọ mpaye. Aho kire nti. Ote. Na ofa so bakiri Peter nso. Ha yanko. Osna wache no no. Ode ne kwoto afiase. Enti ye ne wo ha bebre da fiase. Obi wo ha sika bia wo de mama ne so mfanya adwuma no. Na sika na hye. Sika bia. Obi wo ha enya ne po. Wakwa wade akwa nso awade ne nyeye. Oh. Enya wo po. Bonsam ni mu se. Unko awawade ye se de tie bia onyame ba na yeyie. Yesu otu ho anamo. Oh. Asu otu ho anamo. Edum re bia mfam paabo ni agro. Yes. Ote. Kristo onshira da. Amen. Enti wo mo to aso ko kiri Peter. Aha. Osna ode ne sha asrafo ba nan a wo bom sa Enti nan. na sojafo nan bi wo ho. Ye de ko prison ho no, ye de ko to. Na ra opese twema fa hye na chi no. Na wo mo pese afahye no aye di no. Said ye be ya basabasa yo emma ho nti. Ye twa ama afahye na twam. Fashion chi no. Na afahye na chi no yakọ. Oyi ni kwa kire oman no. Na ye yi Peter, ye de na be kire oman no. Afi ode Petro kwoto afiase ode. Enti tie ha yie. Me pa cha wo da amen na tie ha yie. Yes. Na so si di wa. O se wo di Peter kwoto afiase ho de. Nanso asafo no to aso bo Onyankopon paye ma no. Enti na asafo yiduru mre bia na ye hia ye bom paye. Yes. Enti na duru mre bia na asafo no ye nyina ye hia se ene ye pese ye bom paye. Nanso asafo no to aso bom paye. Ema no. Yes. O se obofo bi be yi Petro. O se obofo bi bai. Ene se wugidi a de enti a wo ba ha no. Yes. Anadu obofo bi be yiwu. Amen. Na wa hye woni munyam. Amen. Na mputira gu nsa ni nyina asane. Also obofo bi be yi Peter. Yes. Ye ne wo ha nyina bonsam asu ayeso. Pa. Bonsam asu ayeso niam bonsam de ya famu no. Se ye adwi bi ho akire wo a. Fa wo se ye ya sofo. Ye adwi bi ho akire wo nafom. Na anadwi obofo ba be yi what? Amen. Ohaw ni amane ne dadwe ne kwada na wo da wo na no anadwi onyame mabofo me yi. Amen. Aha. Asomafo eti dumienu chichemu yensia no. Osanadwo no a Herod be yi na kro no. Enti anadwo no a Herod be yi Peter de na kro. Na Petro da asrafo banu ntama. Enti uko prison a ye wo asrafo bebre wo ho a mo hwe prison fo no so. Yes. Si na prison fo no hwe Peter. A wode konso mienu agu ne nan. Enti ye wo ha bebre bonsam de konso agu wo mo nan. Oh. Ote. Obi ya adwuma nya yie. Obi kwa ware nya yie. Obi pesu otu kwai ha. Wa ye wiase bibia bi enya yie. Adwuma bia no onyi bi. Adwuma be na onya bie. Oh. Na so ye adwuma na nya yie. Fo ani tu nyame so. Amen. Na nyame na wotumi. Pa. Na da koro pe. Ha. Onyame be yiwa frafia se se de oyi Peter no. Amen. Enti asrafo we wo ha na Peter dam finfin. Yes. Ha yanko. Ode konso mienu agu no. Ana wode nkonso mienu ba ko aso ne na benkum. Ana wode ba ko aso nifa.
na wenfo gyinagyina puna no sra afiase no enti omo awie prison down dodo no a salai baby a yedi ne free bani nyina srafo wo ho ene yedi Peter abeto afiase. Yes. Asomafo tidu mienu chichemu aye nso no ose na hwe Awurade bofo begina ne nkyɛn na Awurade bofo begina Peter nkyɛn na ɛdan mu hɔ hyerɛn eduru mra bi a onyame bofo gina nkyɛn so ya unhu no otio boninti na bɔne a wudie no sɛ wonim sɛ nyame bofo gina nkyɛn paa nka wagya adie ti abofo no begina Peter nkyɛn na ɛdan mu hɔ hyerɛn na dan mu hɔ hyerɛn na ɔbɔ Petro nkyɛmu nyane ye kan na srafo no deda ho no mo da ho ɔhena koma dan nyame nsɛm na de ɔpɛ no ɔkyim kɔ. Yes. Enti nyame so obegye wo a nyame so obeyi obi sade ama wo da koro pɛ akɔsɛ na eduru na bi a mu nsum ye mpere ye ho mitu kwa no manye mfie aduana anum na akokora mfie aduana anum de ekoye da wa burukyire awoyi na so na wodi nyame se enti amenkɔ. Okay. Ote. Yes. Na wodi enti nyame se menkɔ. Ekoduru we ye kan ya dwen bo mu asɔre na ye ba akopɛ na wo ho. Nam si dabi asɔre ba akopɛ de aburukyire kuro kakraka isa ese nyame adom ye kɔ bɛ nso wan bon sem kra kɔ branches bɛ nso na Bible say hwan na ma me biribi a me yehu anyakopɔ ma nyɛ den man hyɛ na na mu onyame bɛ so wɔ na mu wote. Amen. Osina adam ho hyerɛn na dam ho hyerɛn na ɔbɔ Peter nkyɛmu nyane ne sɛ ɛna ɔbɛbɔ Peter nkyɛmu nyane no sɛ sɔre ntɛm abrante sɔre ntɛm na ne nkɔnsɔnkɔnsɔ ne firi ne nsa gui enti anadwi nkɔnsɔnkɔnsɔ bi a yɛ ɔhawo a ɛda busuam ɛda wawareyam ɛda wadwumayam ɛda wakwantuo mu no ne nyina bɛsane sane. Amen. Onyame o tumi o and I can see na mususuma asɔfo ne na adam mususuma asɔfo ne na adam on sɛ baabi a wotɔn ne ma no yama o bibi sɛ fa kɔhyɛ hɔ ne no na bebe twa na kɔso emfiri nyame daddy. wote. Yes. Baabi a woyɛ adwuma no wo de wote hɔ yi a baabi a woyɛ adwuma no wakɔ baabi a me yɛ de bibi ama wo sɛ fa saa deɛ no kɔhyɛ hɔ na onyankopɔn ne Israelfoɔ nante yɛ no nkoduru baabi no na onyankopɔn de mmaransɛm ma Israelfoɔ no ɔka kyerɛ Mose sɛ meyɛ nyame ninkumfo a twa agya no mu yɛ so fama so kɔsi a wɔ ntoatoasoɔ mmiɛnsa ne nan yɛ ɔtaa me so ɛnyɛ nyame foforɔ nka me ho ɛnyɛ ɔhoni bi adeɛ a wɔwie mu ɔsoro deɛ wɔasase ase wɔ fam ɛnsa so biara mfa nkoto wɔn na nsom wɔn ka kyerɛ enti bibi bia wode bɛka nyame ho asɛm ho sɛ adeɛ wɔ deɛ ɛnyɛ nyame ma wo na mbɔ wɔ abrabɔ mu no ipatɔ wafɛri wafɛli akɔsɛ wote na obi sɛ ɔbɛsom bosom a anaa ɔbɛyɛ bibi sɛ bosom nsɛ so a onyame na bɛbu n'atan mmaransɛm du no onyankopɔn de nsia ma nipa ɛne nipa ntamu no nua ɛni awu ɛnsa awadeɛ ɛmɔkorɔ no eni yɔnko wadanse kunu mu ɛmoa ni miru yɔnko yere ɛmoa ni miru yɔnko fie ɛne deɛ keka ho na ɛnan no wate sɛ obi akɔsom bosom ama yɛakye no da wate sɛ obi ato homeda ama yɛakye no da ɛno deɛ onyame nsɛm nyame ne bɛbu ho atɛn ti duru mmerɛ bi a na dodoɔ no ɛka homeda de atwam ɛyɛ wo fam na homeda no ho atam wɔ no ɛwɔ nyankopɔn nsɛm ɛwɔ nyankopɔn nsɛm wote wokɔ Kwantoah na obi kɔ asɔre homeda wode no kɔ sɛ nipa wakɔ sɔre homeda ɛnyɛ no hwee na mmom no nua ntam deɛ wode kɔ sɛ wafa me yere wakɔ wiama ade a yɛbɛbu watan ɛyɛ nipa ne nipa ntam na ɛnan yɛ aka no kan homeda na ɛyɛ no kronkron ɛnyɛ ohuni bi anaa adeɛ wɔ wie mu ɔsoro ɛno deɛ ɛyɛ nyankopɔn na bɛbu ho atɛn ti ɔkyere Peter to afiase asomafo tidu mienu chichemu ayɛ wɔtwe no ɔsena abɔfoɔ no ka kyerɛ ne sɛ ɛna abɔfoɔ no bɛka kyerɛ Peter sɛ bɔ wabɔsoɔ na sɛ wo mpaboa ɛte sɛ abɔsoɔ yɛ bɔ yɛ
me pesa me de hye mo adwem se enna nipa no bebre wo ho a saa gidi a ye koi tie ni ye ahahia me gidi a ye koi nipa no bebre obu ha no aye mfomso mfomso a wo ye no na mpanimfo atu no obu ha o ye difo obi ye sofo na mpanimfo atu no se enka onko sisa na dwen no mra ye ne mom nya adwuma no okoya no akote na asore enti se wote ha na se wote se yesi gidi ni bi wo ha busase yi Yes. busase yi enti ya na me taate no ma me na oye program your friends eh ante na ho na ye de gidi ni bi akogina wo se gidi ni bi akofo obi yire ana whatever it is dudu na anya ye die ya wote dudu no a anya ye die ya na ye die yi kura no a nipa kura no sempanimfo ti a ye beyi na fira sori num 10 anti uko ba bi no obi si fasika bra anya gidi we bia koton de wo ne fa bra anya gidi we bia Debi. anti wa ba hai odifo bi frew na wo ka kire wo se kofa de we bra ansa ne abompa ya ma wa bebo papa ya mane ana bebo osofo ya mane mutie ni yo wa ba hai sanya wo pe say de ade asi ho nyame aka wakoma wo de bia betum na obi frew se wan fa sika se yi ama amia mompa yi ama wo a ompa abonya yi a omfiri nyame hallelujah Amen. what you say Yes. aha yanko Asomafo ma etie dumienu chichemu ye wotwe no. Osinobofo no ka kire ne se. ana obofo nka kire Peter se Bo waboso nti wo behunu dodo no ano ha obi ho kura social media no na wo de pomasi ho na wo de aboso obi akekere Yombo. na wo de sika bi atua no enye ye de yi bia Debi. wo behunu abamu abi kitikiti onuru minua sorry o onuru minua empanimfo nhye ne sofo nya ne hwe Yes. wote na o gina social media no oya kwankire enye ye de yi bia Debi. na no Onyankopɔn frɛ Moses no na oye na se yeturu nwa ti ha yi Akwasem. na duduo na mo wa na mo ya difo na we ka no ho amakote me mpaabo we ka no ho amakote me mpaabo no muntie ne yie Okay. wote na obi akotwa poma a wotwa poma no so kyɛ poma no wa kyɛ no na yeturu ye na se nwa ɛna ohun sɛ dɔtɔ bi hie Ede. ɛna ɔbɔ piri Onyankopɔn ka kyɛ sɛ ɔmmɔ piri dɔtɔ no na obi san sɛ deɛ na uhunu Yes. because ma hunu sɛ egya bi na ɛyɛ dan ɛdɛre hɔ wote ɛna Onyankopɔn frɛ no sɛ mepɛ sɛ mesoma wo Faro nkyɛn Okay. na Moses sɛ me Faro ni hwan a me metimi akɔ ne nkyɛn Nim na kasa. mpo sɛ Faro kura me kɔ ne nkyɛn a na obi sɛ me ne hwan a me nka sɛ ɔse ka sɛ me ne Yehowa Nyankopɔn ɛna wasoma me ɔse we deɛ mentimi nkɔ Moses ka kyerɛ Nyankopɔn sɛ we deɛ mentimi nkɔ de betimi a me nua alɔ na yɛ pani nti soma no Probi suma no. ɔse onim sɛ alɔ wɔ hɔ na me na wo na mpɛ sɛ mesoma ho wo na mesoma wo Faro nkyɛn na wokɔ a poma na wodi ka nwa no tie ha yie poma na wodi ka nwa no fa to hɔ na Faro nso de yɛ bɛto hɔ na wodi ne bedi ne so nkonim Okay. na wodi ka nwa sesei abɛyɛ property bi a se bi ni hɔ a ka yɛ hu ne yɛ sɔfo yɛ wɔte adwa mu wɔn nko de timi kuta poma no wote Yes. sɔfo yɛ wɔte adwa mu wɔn nko de timi kuta poma no na afɛ deɛ yɛ dɛn na bɛhwɛ abrante bi a no atwa poma a wɔtwa no kyɛn no na ogyina social media na odi nkwasasɛm ɛnyɛ yɛ gidi bia Debi. na mpanimfo no duru baabi a momfa mo nansi fam obi di sɛ hunu a mompam no wɔnu ne ho a no aba na mo agye no sɛ obi timi te ne ho na ɔno akɔsisi asɔfoɔ na ɔde asɔfoɔ no brɛ yɛn wɔno te ne ho a wɔte ne ho na ɔkɔsisi n'asɔfoɔ a tumi
tumi be na onu mu a okosisi asofo de ne bre mo ni ate won ehwe no ni akeke ya no atum yentimi nkasa enti obi di nsehunu no okọ no oba no okosi sofo a wono na mo se no sofo monyi wono nko a mo maka no mudi sofo asofodie no efiri pani Joseph penso efiri Samuel Brako penso efiri Ajabe penso efiri John Owusu penso aba pimpani Thomas say 25 some kosi mpani pani Thomas kosi simpani fo meboa aga pani Thomas nko na kosi mpani fo no na ye den na fa de obi tin ho no no kosi simpani fo na odi na obre yen den obi agya na ire no ot social media o se me ye sofo what do me nipa mpa no kore anipa mpa no kore wagya na yire ama mpanimfo atu no okọ ya o se me ye difo na o ye di nwuma na ye gidifo ensu bi firi ha no mkọ no nkyɛn onyame fa abɔ ne nkyɛn amen na bena na obi betumi anu no ho beden enti akwa ma dodo na no yetu na onim se ye gidifo no kora dodo na obeba ne nkyɛn di on sesa na dwen na ogi amanfo sika na akwara ketekete na ot social media na odidi mpanimfo atam didi John Wusu atam didi Timothy atam didi mpanimfo a omkora no o mawu kɔ no na omte social media na omu didi mpanimfo atam onyame fa nipa bɔne nkyɛ no amen na me ka sɛ otwa poma no wie na ngukuta na gina social media na ayɛ di nyima onyame sɛ akwapa no kwafo bɛse kwa hemam waferi enti da bia me ka sɛ masafo man sɛ he uni akoro nim sɛ opanyame nkyɛ akɔde a eni nkwasi asɛm wɔ ha na wo bedi nkwasi asɛm wɔ ha wo nsene dɛm ha na yaso nsuo aso nsa na yehunu die mu oduro na nyame no a oni mo sɛ ni Peter no mo nante ye no sɛ nyame no oda so wɔ hɔ ko bebia oda so wɔ hɔ nokɔsɛm enti wo bo Peter nkyem yenkɔ na me fama asɛm si osino sin se fura wontuma ana o se Peter fira wontuma na di machi na oyɛ sa na ofura di nachi ana Peter fira di no odi nachi na onim se de obofo no ye ne ya enti na de onim se de obofo no ye ne ye ya asempa efiri se na o se edurumre bi a sade ubu hu sade wote no nyame timi bie kwa bi ma na obusa se nti ye me pa mi ni sa na bebo obrabom amen ote yes utimi busa se enti aye me pa mi ni na onyame wotumi na aka ni se so obadwe wafiri obonsam sem amen enti na dua yi se obofo beyi Peter yes na Peter nim se ye dai aha yenko osefi so susu ni tirimu se ana osusu ni tirimu se ohu na ni so ade sa na Peter hunu no nanso na ye obofo sempa na edurumre bi obofo gina wo nkyɛn o bigina ba bi a na metaka hiob no etinkuno yes enchemu ye du baako fansa saha ogidi ni bi a wonam asase su bi atie sa asɛm we gidi ni bi a wonam asase su bi atie sa asɛm we na ya na ye nhunu nyame a wone ye nam no ana nyame a odi achi no hiob tinkuno nchemu ye du baako on tini yob eti an kuchichemu ye du baako no o se hwɛ Job se hwɛ onam me ho men kan kyerɛ sɛ onyankopɔn nam ho anopa ne awia ne anwumre Job se men kan kyerɛ sɛ onyankopɔn nam ho anopa ne awia ne anwumre amen o se nsumi hu no e ba so hunu nyankopɔn yɛmfa yɛ ni hunu nyame ohunu yɛmfa yɛ ni hunu nyame debi enti wo yɛ abranteɛ na utakukuom wo yɛ sɔfoɔ na atakukuom wo yɛ diifoɔ na atakukuom na wo di bɔne bi a Bible se onyankopɔn nam ho nsumi hu no nanso hu no osene ko ɔse anopa ne awia ɔbɔfoɔ bɛsene kɔ nsumi hu no nanso hu no da enti sɛ yɛwɔ adwene sɛ wadi bɔne bi na ɔpɛ sɛ wofa ahodi a ɛne yɛpɔn abra mpanimfoɔ yi hɔ awurade hu na bɛka abɔne kyerɛ mpanimfoɔ yi na ɔmo nsrɛ nyame ma wo na bɔne a wadie ne nyinaa no ɔbɔfoɔ nam ho nanso hu no Bible sɛ menka nkyerɛ wo sa yes
suba bi a wuyi na di nyina no obofo na mo ho na nso hu no da aha ɔse hwɛ ohwim kɔ ha obofo hwim kɔ na why no be sign no na ho na be san no why enti wo bɔne bi a wo yɛ no ha eduru ba bi a na obofo som eduru ba oti bi o yes na obofo som tinda dodo na ati asɔre fie nkwase asɛm nko ha munsuro nyame yati gidi asɔdem yati pentecost asɔdem yati roma asɔdem yati bibia ye hunu sɛ nyankopɔn ka ye ho nti ne yɛ di bɔne ne yɛ di nkwase asɛm sɔfo maame ya ɔte hoi pani sa wo yere bajo mani nsa pagya mu kakra maame wei ya ka so bia besum wo bia bajo trase wa som me papa ya tu kwan ya no mu nyina na dada ba komo yes ene obetimi untimi ene obetimi adwenboni obetimi ya koduru gosu krom ho baabi fa ho ye dan ana kro bi wo gosu akiri ho ya koduru anajo ya duru anajo ne nya baabi ana ne kokoko se ana omo mai baabi da ene ma nyina na da bu ene omo nyina na board da bu ana de adwama no aye yize social media so no obi awro no ho na otuntuni odifo nyame nipa no afi na ni han no ohwe Bonsamo amaniema nyina ya tufu obo. Etu nsa duru mra bia ya wontimi mo mpaye. We adifo, we anyame dwuma yani, aso ntimi mo mpaye. Koso niema wo hwe ne social media no, ebi kura obofo oba wo nche no oba yi obi sade ama wo, eso obeba no, na ahwe oba bia ham. Yes. Enti eduru mra bia obofo no ba no wasa akọ. Enti we adifo a we anyame dwuma yani ahweye. Hweye. What? Yes. And the dream rabbi na some pabo kwan yesia no abuta ho. No nyame oyem pabo tiefo. No kwasem. Na on tia de bonyefo. There be. Aha. Ose hwe onam me ho. Eye. Kwasomafo sem na mfama sem si. Asomafo etutu. Etina me pese me de bibi hye wadwene mu se. Onyankopɔ betimi aboa kwan bebre so. Apa. Onyame betimi ahye ne ho anim onyam ama wo. No kwasem. Ena wo haw bia wo de bae amane bia wo de bae sohwe bia wo de bae no. Yewu Onyankopɔn hu mmɔbɔ. Yes. Na de obisa bia onyi mfra fi asete se de oyi Peter no. Amen. Aha. Me patro asomafo ma etutu mienu chichema yenkrono ne to aso no. Yenko. Ose no ofradi di na chi. Na obofo no na Peter nim say da so. Yes. Na Peter fradi di obofo na chi. Na wotwam o wenfo di. Ene onyame ema wo fradi na wonni obofo achi. Amen. Na wo tamfo a oha wo no unko twam wo nanim. Amen. Yanko. Ose na wotwa wenfo di kan ne wo no toso mienu no ho. Na woduru dade apono a da kuro nimu no. Na woduru baabi a eye main gate na ye konson no. Na ye de kokuro nimu no no. Na ye de kokuro nimu no. Apro na akasa bue ma wo. Ene epru bi mie ma wo why? Amen. Ene epunu bi mie ma ho. Amen. Edum re bi a osomafo Paul say enye ye ne awurade. Oh, enye ya. Otio. Dia me pɛ no mintumi yo. Dia me pɛ no eno na me yo. Eya honhom bi na ha nipa brabo. Oh. Enti honhom na ha nipa brabo no. Yewu Onyankopɔn ma no nsa so no twa sa honhom no ne ne. Amen. Na oduru aponkasie no mu. Apon na abie. Ebie ma wo. Ti de onyame ma apuru bi mie ma wo. Amen. Say adwuma sam onyame ma apuru bi mie ma wo. Amen. Say ya wore sam onyame ma apuru bi mie ma wo. Amen. Say adwuma sam onyame ma apuru bi mie ma wo. Amen. Say ya kwantu onyame ma apuru bi mie ma wo. Amen. Say yare na wo yare onyame ma apuru bi mie ma wo. Amen. Na obofo no be sa wo yade. Amen. Na onyame wotumi o. Ena Na da bia me ka se onyame a wo akwantu mu no. yes. O che de wo fie. No kwasem. Change the roof. Ote. Na sai me wo ha na ma me bi ba mpa abo. Oba no sipani. Me ma mu amienu. Omne mrantie bi akodi agoro. Na omko shop no, emamu anu soso no. Omu wura shop a ebi aduane ana ensa na omakoyi bi na omde aduane. Na omu wura shop ho no. Emamu anu bensia na wura shop ho. Ana ono ne ba ne gina kwa no. Ana omunita.
Anti Bibinia. No, I'm inside one formation. No more formation. Anti Abra, a bassy a chilling Mantiano, and only Uganda. To Uganda 2 weeks, no more fear. Timohana and my friend, Penny Mebano, now communion, you know that. Mamma, ha. Now also dear, Prosecutor, and you come baby any class we are prosecuting home, Giskayo. I will hold on Yamia to me, sir, could you not cross to Nessa, your bay or man bedi ye, or be one way you can see no their sons and no idea. When your father don't have one in Joe. Amen. What do you mean, my person bribe? Any a chili bench, and you don't cook in the car, I'm in a banner. No banner, penny, me banner yet. We're gonna be who know. Now, see a bomb pie. Nay, what I say, yes. You have a bomb pie in your middle. I yet if you had any. A drew maybe a man pabonjuma. A drew if you had any. Now I'm on pie. Yes. No, if you are on your bomb pie. Emmanuel, now say, Didi. I know Didi and Chadia Homida and a papa and friends and Nebra, sorry. No, penny mate. No, got it. Ti Oba Odru, a quan and so better than no who sent a phone or belly. No, ye phone. Or ye phone one. I am above a moano. No, mammy. Or my people answer now and also me. Me, never fear. Mamma by an over catching them. I'm saying, oh, the young cousin, your mom pie. What's a penny? Me, but wait, the young papa some more. Head room, maybe a map on some who now. The new man, I am papa. Babu, someone in a home, pie. No one console him. As I said, if I bomb pie down one round. And the down brown papa. Go upon some to take advantage. Oh. Timamman and Nabamu Yabunam Sidavi, with a young cousin pie. Anna, your pass, sorry. Your pass, sorry, in the year. Now, that was last year, November. Now, I didn't know about court. May 31st. And I'm saying, pie. And Timrantiana, your children, woman, you had one court to the Omakugum, not kind of Banon Kwa. No, Prosifono. Actually, no. Mamma, I didn't call you, no, but in the tomb. I did see you, no, so in the court. Now, I say, Mamma, see a mompire. Said the deputy to a fiasco. Yes. Now, I brought you here, my brab. And the enemy, I'm pabo. And he drew that, didn't call court, no. No, Mamma, call court. All the crown of Panon was it, Penny, and then I'm better not soon to make call. Nay, a Juada, a Quasiadano, your pass, sorry, who made an answer, Quasiada Mendy, mere mompire. No, Quasiada and a bompire. And to Juada, nay, and Panondu. Anna, my friend, I'm saying, young pie. Or so soon, Uncle Pong, who know what to me. Yes. That the old panel, a drew baby, a yafa could draw bomb pie. And you know, you're home. What it? Paku could draw bomb pie. And you know, you're home. Now, so soon, Uncle Pong, so what's here? Mammy, Manu Comra, a sea brand, a banyan fanum tomb. Mammy, and Yamenco. Yampa about 10. And Yakofa can in the bra. And Yakofa could attack Rabra. And you focus your bra. Debbie. And just a word. What it? Yes. Oh, yes. Sesame bow fear. No one Cassamba coupe. Yes. The battle by anything. Nam singing your menko. Abrani das was yo. When you become Wabrabum, was it him? So many Yamipamwa, and you may not be a year. Now, a room may be near Janyamia to 1 year. What it? I don't see my meaning. I'm in court. Cofanku with dear bra. And Pabona, I mean, a young woman. No, now, young woman. Yes, of one a young woman. You are deep one a young woman. No, I mean, a young Pabon who you are not seeing your menko. No Cofanku with dear bra. Yes. About Beduba Copan, I'm in the frame. Or from me, I saw some. Was open here. We don't call him to 1 minute here, the first seminal. Me wahana. One more year, you are back over bombing. Me now say, Mamma, out here then. What's so? Me bass so. Ain't about no so. Obana, dear, you can't case in Mudada and sorry coffee. Now we are about for the Yaba for the Mamma, will begin £1,000. Or you see, I'm finding Yamiguma. A room
mrabi susu anyame ye bi ma wa ya no abeda na se ebe £1,000 no eko 100 million what maami ba ko ne ba wontimi nante ana osimpanifo mesra be ntimi nante nti momo mpa ye ma no ana se me dafa no bra so dem ha eduru mrabi a wo ye odifo a wo nkwa ne oba nkohye dem ko bo mpa ye anu oba nkohye dem ko bo mpa ye wo ahode che something Debbie wo ahode che Debbie eduru mrabi a na wo ye ten na no oba nkohye dem na obo mpa ye meboa uhumanim wonu oba mienu nko ana ne mienu nko a hye dem na mo bo mpa ye Yo. nyame fa abo ne nchew Amen. na wonu bibi da wote ha edrum na bi na ko ba bi no osofo bi se bra no onware wa oboa Johnny. wote se yankopɔ dwa nipa Debbie. na oye nipa bi sade ne ma no Pa. ana se fa aba no bra so dem no se pani minti mi na se fa carbon na fa no bra fa tazi na fa no bra no de no ba e adifo nyame nhira mo oba ya na adifo no ye no adwuma no se pani ye hu ase menka nche se maame ne ba no wakodi aduane bɔne bi anu nti na bonsam ye ne sa no no obefe ofi wi a obenya na hoto yanim ho a egina afɔre mu kanu mu a ya wo ofi wi ya pɛ ya ba wi ye pon ye no ana ekro no eniema bi wo ho a wonko a wontimi nyo nyame na bɛyɔ Pa. wote nyame na bɛyɔ Yes. na ye nua ba bi ho kire no no akoduru asɔre fia osofo se kofa sika bra wan fa sika amade amame no nda wo ye bonsam Johnny. wo firi nyame Pa. ama no so mu hweye koduru ba bi amame no nda ansa na wanya ahoto woboa Pa. nyame na ma ahoto Nkwasem. na ofa nipa so na ye na ade Yes. enti ebi abonten pono no ma pite wuram yenko Osna otwama wenfo odi kan de otoso mienu ho enti no. awemfo adi kan de otoso mienu no onyame ma ntwa Amen. wotamfo a wasi kwa no onyame ma ntwa wo nanim Amen. aha Osna dade apono adi kokro nim na abie ma wo. apono wo wiase nyina nyame na yeye Israelfo ne nam no na wo pese wo msintuma da no onyakobo ka kire Moses se wonfa mesifo ne electric weatherfo na wo nye dade nyame na ma wo makonkyere Yes. enti pono no bie mo mtwam onyame ma pono bi mie na wontwam Amen. obi o ha braba ho bo nyame ahyira no dada na so bonsam asikwan onyame twa bonsam apam mu na Amen. obi o ha onye ni kuno hwe koduru fia ba ma ina ne buafu oba nya hwe na ne buafu aya bonsam ne pese ogu awade no onyame ka bonsam anim Amen. enipa ho ne ton ade wo dwam no obi wo kora koduru dwam a wo koduru ho no kora anya ne hwe hu ye ne hi Onye ne hwe. onyame ma ntwamu watamfo anim Amen. Osna ofirade twamu brone baako so. ana ofiradi twamu pita Na ntama obofo ni jan ho. na ntam obofo ni jan ho Na Petro ni ba no so no. na Peter ni ba ne ho so no Oka se. Afe na mahunu ampa se. Awurade aso ne bofo abeyi me Herod nsam. Ti awurade ma ne bofo me yiw Herod nsam. Amen. Awurade ma ne bofo me yiw otamfo nsam. Amen. Ukwa brochira na nwie yo. David. Mi hunu ye nua no mu bia o makwa brochira oba chenye dan ko mu be kan ko todwe bra. Enye chenye asam. Boka. Na mu nyame asoma yesi nkosua bibi ni enfo metu nipa fo. Didum rabi na hunu nkwasiafo bi si yegyina ho si yetu anyansafo fo a me pa cha o ya fa bi na tie. De beboa wo. Na ya so nsu aso ansa. Se obi si bibi wo ha e che nyame asam a oboa. Odada o. Kwa brochira no awie. Anya no kore. Unyi. Anya no kore. David. Ote. Enti na me bai. Na nsan na me tudofo. Oh social media no so. Me si ha. Ye ya no kore no hu na owura. Anyu obi sika o de be ma wo. Nyame so obesira wo obesira wo. Sanity. Na no asomafo no. Yesu ko ye. Omu ja adwuma ho. Omu ja nyame adwuma no so omu kopɛ nam. Ko ya na dwene nyina omu anya bi. Na nati anadwe nyina ye nya hwe awurade. Meboa osofo sam. Omu nati anadwe nyina omu anya hwe. Abra Yesu ba he no.
No, Peter. Mudo when Simiana. Papa Dabi. No, for so no. Again, and if I want in the physical. What? Hi, all my no more to run out of Mahomedan. Omi Juma Homedan. Yano, I saw that there be a Homedan across on him. You have for the Sao Boche. You I'm on some grass. And we are Bibi and Yami Nana. Yes, you are born. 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 Yes, you are Hallelujah. Amen. Amen. Nyame wo tumi. Ame de bitu kwa kakre no. Me hunu se nyame wo tumi che wiase nyame bi Because na me se opon de amrofo no dodo na ye ni nyina no. Nyame so mu hia won. Wo mo se de nyame aye wo mo ne se de wo mo fa ne ma free no. Se ye Ghana fo ya ka dodo na ba beda so da mu na wotwe. Kana wotwe ni nyina won ne ma nyina ba beda. Wote? Because one yadwuma kura no a ko job center wonne wo yire no ma ukuta krata nko a yebema de obedi wote wone ukunu yebema de obedi Kristo onhira da nanka yen Ghana fo yi senka ye mpanifo no dwene ye ho ena ka ehu ni sa enka dudu ka obia o Ghana bia si etua ne ka Obia. Sorry ma me panimu a woti we de wadure aba betua ne ka sa pedan am na tenem wote edan no kra mo di aban sika sie no no mo sa ya kromfo no mo sa de dan na mo mprafo onyame ka bonsumanim Amen. yo ya bonsam bia nyame ka nanim Amen. no mama no huna ma ne sa wote aje se wunya dwuma na wo ya dwuma nko ade aboso me so a broni wo sisiw uni agidi ni kura wo ne te akura no wo ne ya dwuma opese osisiw opese osisiw wote anu ame wo ho na branch bi ma ne ya dwuma ma me abeto ties 3 days mi wie ya o wie ya na mi busa no no ase na obaje me sei wo so obaje 3 million 300 mboa obaje 3 million nam si dabi adwuma wa ye no brosa ka chense adwuma wa ye no brosa dabi mintimi mausa na wono amu tena kakra na nyame huhum ti mu a esu fufuro bi betena wu mu Bofono 300 nam si a wa ye adwuma na wo yire ne ma 3 days na obedi ye no dabi aba ma yire sen Miya juma 1 hour kura no a 1 hour 10 pound no kura no it's about 2 million now obey juma by say 3 times 8 24 hours 3 million dabi you would have them me confess ka de bre no say hey dada ensisi obi